laying up treasure in heaven or say uresheshe ajapade wosoro abusuafo na otwe akọ apro asan abeto ye bion ye wo adusua etoso ensia kwata mu nyinara ye no esia adusua watun di managing for the master till he comes ye hweso ama owura no kopem se obeba ye no ye adusua mako enum na otwe mu ye de ne etoso ensia no na ye de bro atifi asem no ose wore hyehye ajapade wosoro ye twe ho abasisia. Over 120 years and not the kind of same not the years I because Nigeria was assistant one of the reality of the plan. I have no meaning to Rebecca say one of the Yabema munyina akwaba na afi yede nchiaso nkonso free yen aginkwa Yesu Kristo nchen edima munyina ra enim yie se sene woni yen adi ne yie wo hase no sara na onemo nso adi ne yie kwate munyina ra se ne madi kan aka no ye hwe adusua bia no kwasem ne se de pa na ebeboa ye nyina ye dada asetena se ye hwe so ama owura no kopem se obeba ye ne wo last week ye adusua na kwasem ne se ehuhia pa ye okwan ye befa so a ye betena ase a eka emmene ye nempo eka nempo abakora mpo okwan ye befa so a ye bede ye ho afri eka emuna otwi mu no nso ye hwe ade bia Yesu Kristo ekọ oka kire yen na eye ade bia ebeboa ye mpa ye se ma ye hye ajapade wo asasi so sanse asasi su ase ebetimi awe nareche akromfo kwa betimi abebubu no ma ase no na afi so ebetimi asai mfaso bia ni ho nanso yen hyehyɛ ajapade no wo soro honom na akromfo ni ho na ntimi nwe nareche sasam yi Yesu Kristo ekɔ no na ɔkakire na otwi mu nyina amaboafo no ayekrado ɔmo ba beboa na yahwɛ ɔkwan a yebefa so na yahyehyɛ ajapade wo osoro na yahwɛ ebinumu a abrabo omo bo wo trosemu a ekire se omo abrabo ni na ekire se won ajapade na omo hyehyɛ wo esoro no maboafo no ebeboa na afi yede sa adusua yi de apremo but ansa no mamemfasa akwanya yi na meyi omo nkyeremo na yewia yabompae na afi yede adusua no de ahyehyɛ so ende yewo adom mewo Elder Kingsford dia boama eka me ho ewa ha se Elder Kingsford ye mo akwaba great me da se Elder nenso watimi aba me ko manimu a sister Agnes Tete so na eti emfimfin no sister ge ye mo akwaba great me da se na fe me ko etro no ho anso a Openi Samuel ababie nso na eti etro no ho ano Openi Samuel ya mwakwaba great medamu nyina asese mwa bar ansa na yebebo empire ma memfa asida pace yemfa ma yedwumadie yi wo ma omo hwe so yasene di dwumai ediko wiase afana nyina yetre BNTV Ghana sa dwumakuyi na eboa yen ma yedi sa yedwumadie ekọ wiase afana enyinara yesrew se wo tie minimba bia wo tie minimba bia wo hwe se wo mmoa bia obepese wo de beboa tre BNTV Ghana yesrew yede one number beti mfoni nani fa na frɛ na kakra bia obetimi de aboa tre bia no fa boa wo mo na enam saa yeso ma asempa no atimi atre akowiase afana enyina se awie ne saa de ne ahobrase mu bia wo biara no katewani na mema Elder Kingsford emompae emae Obronwa jaida wase ene dai adon nshira amobra odi egos ya mumaso ma bia kan yen yeda wase so aton safre se emra na ase na afi na ho nkonkron no nkyerɛkyerɛ wasem boye no asemi eba ye hoyi intimi tingu akoma paso adwempam na afi intimi famo bra panche odi enu munam kosu hyira yen na be kyerɛkyerɛfo kakaifo wadom sunti amen amen
yo yɛhwɛ yɛ adesua no se wo hyehyɛ agyapadeɛ wo osoro nka abosem no Marko enwoma no etienye nwotwenyimu aduasa ensiane aduasa enson no wa ye krado no obetimi akan de amaye na afi yahwe yen adesua enumu ose na se onipa nya wiase nyina na wohwere ne kra mfaso ben na obenya ana se de na onipa bema de asesa ne kra amen. Amen. Great. Yendi kan hwe sa nkabosem we. Mfoni be na nkabosem yi etwakere yen. So nipa nya awiase adapade nyina na ohwe ne kra. Emfaso ben e no benya. Mfoni be na otwakere yen. Edase. Amza de kire yen ya oje ehu asem. Adomo a onyankopon ededum yen. So yentwe yemfe yakoma. So de kire no kire yemfe yakoma ya adwen ni nipa dua nyinara. Yemfa nsom awrade na afi yemfa ye ho nto ewiase agapade so your focus no should be on Christ heavenly world ye ewiase agapade na wose ye de adwen ni yakoma ene ye kra to so if say no de ebedi ehwamo ebetwam na mum oje a onyankopon eje yen no ene no de bema ye kra dankwa ni tia wani meka se wiase mu niam amankwa okay great me damasem se ye koye nimu no ye be hu addition ye hwese ye hyehyɛ ya japade wo soro trosem no de nipa binumu wo addition de nipa binumu wo trosem no de asisi wo amayen se ye nhwe o mabrabo se ne omusibo omobra na ekire se omo hyehyɛ omo japade wo so ne odikan Noah se ne nabasem esitie wo Genesis chapter 6 5 de kwa to 14 no die na Noah na brabo ebeye se oyobi a ohyehyɛ na japade wo soro. Yo, that's minia. So I can cancel now we two on my Genesis 6 no. So you can free 5 for ABC 14. A chere wiase ana Noah otimu sa amre no. Na wiase boni kata sa sa wiase no sa. No se nanso Noah de onya adom e wo Nyankopon anim. Ade na onya adom. Na ka Noah obetumi abona brabo te se de amanu mufo mfan se bia wote no se de omusiebo nanso no osum onyame a wode na koma ne ne kra nyina ama onyankopon ti onyankopon eye se obese sa wiase na o kire Noah de wonye so omnye apamadaka em se nyina yinim story no na wo hwe verse 14 ho a ho na onyankopon e ka kire Noah na sa na obepama apamadaka no so Noah ka nyamsem nipa no mo twa no ho ahia no mu se de Noah eye no mo ntenase every samre no na ensuo ntoy sa baya ensuo ntoy na asase aye pete ewo drought asi na o si ensuo beto ama ayira fa ewiase nyina na ntiase bi ani nanso na Noah wati Nyankopon na asamase ode no wato no so nti nanka wa kwa ma se asetena no oteno obesi dan ma na busua okay obesi dan obeya japade bebre nanso ojade nyina ato ho okay efri onyankopon asem a oka kire no eye onyankopon ahyede se onkana asem na afi onye apamo adaka no ndi ha no ema Noah be de obenya adom ewo onyankopon anim ndi test no a ye kan ye no a o se edie na onipa so onipa nya wiase nyina na so ohwere no ne nkwa ne kra edie na mfaso be na awo so Noah edwen ne kra nkwaje ho ese de obenya no wiase to o se ne mre o se na daje eye de onyankopon pese wo ye no ho no o kire me hu se adom no onyankopon ede dom no efisa no apaja nani o hwe Kristo amfa no ho anto ewiase ano ote not yo na se ye de ba yen su ebre so na no de ama 2 Peter 3:7 ne se ene de akire no sanse na be pese me kan ho kaka na se munhwe ye kan se ene de akire ne mu for fu a wodi one ara one akono akire di fe de beba abeka se ne ba no ho bo hye no wo he
na efiri se ejanom dida yi ade nyina te se de tie free ade bonfiti ase na won a wo peye no ahinta won se efiri se tete no osoro ne asase a efiri nsuomu na efa nsuomu betim ho no onyankopon asem so no wo ho won so ara na enam onso ara na enam na nsuo yire seye wiase a na ewo ho no bresu no na osoro ne asase a ewo ho yi odi na sem no ara akora na odi esie ama woja ama atemu eni nipa emuwiyefo seye da no ti se ne na ede ka no no wa penso no amanfo di fon akowe wa bodam nsuo mponto da asama ka na nyampa ampa ebemu ye brains so nipa kan episode for kwa moham hom de na ma chichum yesu be ne beba nyame oye odofo ye de be se wiase a ewo hoyi ebi mu so ka se wiase na na ba ono ankasa ebre bia epena ene masi na nti onto da na toye ensu yini pankofo mpo nyintum ti yesu ba no so nkofo nyintum ba singa se me ye hu se ono a ensu yini no ka se beba na ba ono so da wa hyebo nti se ye ntie na se ma you are saying to beba, but we any fanging to book. But I know what the any buy. Yes, you let me defer, but your poem, great. And to me, per se, show how no brabo no lady and what the buyer yas does it mean say no time now or spend the year over 120 years and not the kind of some no the yes adakano. Not a certain no yin symbolically no not or stone of treasures our heaven. And yes, sanity. Not to say you must say asasi su as adaka no ye or kanya me asem now so nana japade no hihye no osoro because na eda na se na wusi ka na nko bitimi spend those times no dia ya japade wa asasi so amoni na busiafo sa no no so bitimi agide se na ehon mfo na omo ye na but na time na onya ye de ma onyankopon asem no ye na ema dachi no ensuyire no ba ye no onyankwaje na chese na nti in a way no yanso ene how do we live to say Noah yanso ebe say yes toye ya japade was for same se obebe mo si ehe Noah abrabo no yentimi nka se nyane ye no na eti ho yentimi ka se oye apamadaka no na wajai na personal life no enso atu baby emom no ni ebetimi aka se yehunu se ono no de onyankopon edi kai on bibie so de trusem ka se nhwehwe osura ni ni trene kan ni aka ni nyina de be kan ho e trese no wa hu se asasi so abrabo no eye de ni ebe end na ni onyankopon aka kire no no o se oye onyankopon no asade enu na ehye ni nkura na ehye ni dina ni nipa e ka fa ehu nyina no wan fa nyehwe the same thing apply to us ebia na wo nyame a wo de na ho ato no so a wo ti na se masifa no nyesa na obi eti asefa enti ni awo ye no obi hu ni se de trusem kana ye nkwase asem ema ebinum ubenya atuate bebre ubenya insultation bebre na enso no yet yese Noah ordinary etu nyankopon yo me damwase ye ntoase additional side Abraham nso edema ye kan bibi wo Genesis chapter 12 verse 1 to 3 na say obi nso ebie Hebrews 13 8 to 13 so any country Genesis there no Genesis chapter 12 1 to 3 say Genesis there I say na rade catch Abraham say wo die fi wasase so ni wabusuam mu ni waje fie ko asase a metre wo no so na meye wo oman kese na mehira wo na mema wo din aye kese na wanya nhira na mehira won a wo hira wo na won a wo dome wo no medome wo na wo mu na mehira asase mu musua nyina amen. So we bring Hebrews 13 and so on. Jidie na ofre Abraham no odi siti efri ko ba bia daachi obenya ho se apajade na ofri adi a onim die okro jidie na odi koye okoye ohoho boshe asase no so se ananafo die so na oni boshe krono ara adidifo Isaac ni Jacob tina ntumadan mu na otwen kuro a ewo fapim a neni
kyekyefo ni yefo ni Nyankopɔn gidie na Sara nso di nya ahoɔden nyinsane ebre a watra ni nyinimu efiri sɛ obu die ɔhyɛ bɔ no nokwafo enti nso na ɔbaako a wuye mpo wo nipa a wɔdɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea a ontumi nkae 13 etwato no didie so na yenum nyinaa wuye a wɔn nsa anka bɔhyɛ no na emom ohunu akyirikyiri nko gidi ye no atu ka sɛ wɔyɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ wɔ asase so amen amen yɛhwɛ Abraham nso na brabɔ ne sɛ ne Onyankopɔn frɛ no yi emfuni bɛn na no nso etwa kyerɛ ɛfa agyapade a yɛhyehyɛ no wɔ soro yi tie akenkan sɛm no nyinaa ehun sɛ ɛbobɔ gidie beso nti yɛntumi ma sɛ yɛbɛka sɛ yɛde ho ato Nyankopɔn so abra yɛni ne mu gidie Abraham anamɔ a otu ya na onim baabi a wɔkɔ Sara gidie a onyaa sɛ obetumi awo na n'asefo bɛyɛ mpoano anwea ne nyinaa no ɛyɛ awehyɛmu a ɔmunya awɔ Nyankopɔn na ɔmunya da awehyɛmu no ɛhyɛ ɔmu nkran nti yɛ ma ɔmo hu sɛ enu kwa sɛ ɔmo de ɔmo ani ɛkyerɛ baabi a na emom no nia Nyankopɔn aka Nyankopɔn no ɔmu ni no na ɔka ɔyɔ nti no ɔsɛ ɔmo agye n'asɛm ne di na ɔmo tu ho anamɔ na ɛboa wɔn yo kakra meka ni sɛ Abraham asɛm na yɛ ka no bɔkɔɔsa ɛnyɛ bɔkɔɔsa because wohwɛ ɔde baabi a na ɔtene no na ɛnya adeɛ hia na sɛ yes, yamu bi yatu kwa yabaha because ye nimsi yabaha niyama beko yama. Abraham dene nyasa. Oti na ye nim baby ane ye banso so. Oti ko baby anwuni. Nso so jitu mu ye. Even though na enye easy but na ye decision a about the key at the city any gidie etie onyame asem eyeye. Nti se ye nso se ye nyame ani betimi aso ya. Ache se di gidie ni city e manasem. Ye beka nso sa ya anya o si nhwane ne o ka na wo ye nti yama ya asem ne ye nkopɛ o gidiye e wo city mu na o ye na o tu hwana ma na ebo ne na ebusia yo medase nti ye hwɛ Noah de no ka sɛ Noah Onyankopɔn e ma no adwuma so wonye adwuma no na enye easy na sacrifice ewo yɛhwɛ Abraham so the anti-agia kan Abraham no o free abusua no mo ede wo mo sa no Nyankopɔn se free ha na ko bia unim wagya na busua ho wagya ne papa fie ne wo fa ase no ne nananom extended family wagya wo mo ko se ko bia kora wo ko no unim ba bi a wo ko na so nam gidie so ekoi na okoye no twerɛ no a akenkan sɛm a yɛka Hebrew so no me yɛte ase sɛ mpo bɔhyɛ no a Onyankopɔn ɛhyɛ no ne sa anka ne nyinaa na me se memo asefo ayɛ te sɛ mpoano anwea wahu nanso ogidi ɛno yɛ adom a Onyankopɔn de dom no ɛnam gidi a onya wo Onyankopɔn asɛm ni sɛdeɛ yɛn so yɛde bɛto yɛ deɛ ho Onyankopɔn de adwuma bi bɛhyɛ yɛn nsa Onyankopɔn asɛm a yɛte ne daadaa ɔsɛ yɛ nante wɔ nanam so sɛ yɛde ani ɛtoto ho na afei yɛpɛ sɛ yɛhunu the reality on the ground sometimes it's difficult Onyankopɔn sɛ yɛntena awɔ ahoteɛ abrabɔ mu yɛtumi ka yɛyɛ Kristo yɛ sɛ nyɛ possible sɛ yɛde yɛn ho aba ɔde sɛ honam mu unamu dia beda na makina atena se konkro yemu ama banyame so na aka se yentra sa asese tena na so no abama yetumi a yede beda yede be yeduma nti ye depende wo na asem no so a na eboa ye ama ye nkunimdifo ti Noah ne Abraham nyina etie Onyankopɔn asem no de omo to Onyankopɔn asem so ti nyame se free asa ofie asase a otisi omo a otisi de ko bia a unim woye no ye nkunimdifo nti ye ka agidifo people of faith Hebrews 11
Idi shembi. Idi shembi. Yo. On say you back 2 Corinthians 4:18 now the my say. Na yenhwe nioma na yenhwe nioma wo hunu. Na imom yenhwe nioma onhunu. Efi say nioma wo hunu ni nche na etwam. Na nioma onhunu ni de etena hoda. Ti say na kasa be omo ehu ensusu. Omo gidi ye ni omo nim say there's something called eternal life and me ba omo be sobi. Na omo akwa ni nyame akota na matena se da omo biem. Enti say see de ni be hwe ni e me say sometimes can be to me ba e ka we dey so be man the be ka na etwam na fofra ba. Enti say de ni to sa nyama ni so dia e ntumi nya gidi onyame. Great. And to not just say, what should there more can ye see ya japade was rono, yes, she ya japade was rono, a part of the fact to say, was say yes, tea, a more yankopon asem, not suma was sumayano, yako. Yeah, I know you're part of say yes, she ya japade also because Oshe, one more wabu mudini now, him say, Yankopon asama, what the bow monchain, no show me so munye be no more ye, and no more the illustration. I might say, in that no, say, nine yet or more ajapado motion was I see, so I say, Nemon Dachi bino, near no more yeno, on the babenaho, emphaso, or soro. And that a daily decision. And yes, say, oh, and I'm a jet to watch and every day. A bravo. There be a genaya be a BCB and yes, say, towards America. Okay. Yeah. Additional, my who said, Christo, baby. I say, we are saying away now, person you take investment decisions. That's right. To where also investment strategy. Yankopon Ede Maye. Yeah. Says your person, ye who was sora. Near your who was as he saw. And among 2 hours ye to know, Yensians are. And dear no me, they invested their time and energy in the work of God. That was as so. That was as so. Sir. Omumre, ene omwa hu ode, omdishe Onyankopon adwumam. Sir. Onyankopon frɛ o sɛ munko yesi. Omo ye. Sanso na yenso Onyankopon afrɛ ye sɛ yenso yemfa ya adamudie. Yenhyehyɛ ya adamudie wɔ soro. Ekwan bɛ so. Sɛ yɛde yɛn ho hyɛ adwuma a ɔde ama yɛn. Yɛmrɛ Yesika, ya dwen, ye nipadua, ye de ye na adwuma. Na afi ya focus osoro akwantuo no ayetu akono. Ye akwantufo wa asase so. Ndi nya ha na ye betena. Ndi se baabi a ye betena no na wo se ye den. Ye hyehye ye adamudie e wo ho. But ye hyehye no ha de a se de yesua no. Na wotu atwam no. Moa beba bedi. Na afi ajapade no e be free yensa. Yensa alusi yankwa yenya da nkwa no Nyankopon yo me da say they very easy but sento wa o tele na ye say yesum nyame ati say obi a ono no on tini aye kana se na oni yenya adwini say na o be cheche macha ni say cheche wadam de wo so me fan say am say age free ase no o kan say yenya ye tukwan ba minyi ni say ye nyina no ye sorry da ko ana ye fire bag and ye see ye tukwan dabi what thinking about it what planning it is ye adwen say bia bi wo ho a ye wo soro Nyankopon say wo siesie ama ye de a ne ye pese ye ko ho de a e ho na wo say ye de ye focus no eko emra ye pese ye tu akwantu ba ha no Mijidi yesa ni ya dwene ho kwan ba na mefa so a meko binya passport binya say na wo say obi twa ticket mami na say me am twa ticket me ba akura ho na me koso ye no wo dwendwen sa na ma no enu nti no say e koso so a Onyankopon atwa anamon tuo no the path for us ya na emre bebre no yesi eden me dia me ma dwemu dia meka say nye den dia meka say nye den say ye dia nya ho odin ye dia edin but Christ so say yam nisi ye dia ho odin okay I say yesra ho odin no free ni nchen si yesra ho odin ne dia ebe ye izama ye uye tukwa no na bia woni sika no obi de wo say wo de mema osika na wo de tukwa no a wo confidence wo hope say dipa no be ye if so ye wo defo na say woni obi a wo da no a ebe ye dia ma Kristo si wadi nkunim ewo obonsam so wasase so ena wa kire anomotu a yentu ti se manfa me ho anto no so de a
any adding. Sir. That is where we should draw the line. The line. Great. Let's see here Christopher there. Yenina ye hope near Bompire say that they want to Christo so now on conquer na my to me because I say on conquer by as well. Obama ye to me. Then the to me, you know, it overcomes that of the devil. Because right. Be a Christopher Obonsam too much power. All right. And then you say easy, but we did say Yameno na ye Jumano near ye. See GD Sadia Ebayam. Okay. May I say, ye twaso na ye share Genesis chapter 13, 10 to 12. Say Lord a Genesis. Osi Gina Bonnie B and so on. Ye share Adia Genesis Genesis chapter 13, 10 to 12. Now Lord man and you share Jordan Kaku nina de Kusi so who say Nina wo in so to say a radi throne to say Mizraim and Sana a radi resay Sodom ni Gomorrah no. Now Lord ye Jordan kankunu nina otu fa apoe fam na anuanom no di mpapa mu Abraham tina Canaan asase so na Lot die otina Jordan kankunu nkrom na otutu ni ntomadan ara di kodru Sodom. Great. Yeah, share Lot decision ye nyina nim sa abasam no say Abraham kono ne offers Lot edi nachi mkodru empempenso bi a Nyankopon hiro mo ma atapade no doso afi na Lot nko a ne Abraham nko a na abeye ntokwa wo mu ntam na adrum pempenso bi so omo chemu na obia epeni ba bitwa se ne pepeye ebeba na decision Lot take ye no ohwe ba bia green pa no na o choose yes that decision we no nsunsu anso no na etisen na adenti na Lot decision we hu ni say ya ginesi bia na enye unse na enye because o sha say o se na be o fe de otutu isa kaka hu ye no sikuru nim say twan na ye na nim se ye nim na bakosam na edum bra na Onyankopon person ko say Sodom and Gomorrah because baby are not na nyentinya influence ewo ne busia ne maso no o kan spirit of prophecy o say na o ma bi ma no so o ma ware mo wokunu o ko ka twom so o ma amba hwani rimpa onene o ye adwinso onene beba no hwani ekosi spirit of prophecy ka say Lord na o twintwan ne na asia medu bebu abofo na ne pian se oni yiri ne ma monko enti na yet is send a Japadian one she was through into drew bra or how many mobile because na Japadian was assistant one the did an interest or no to me the man po Johnny yeno she see but at the same time or come over here me then say it doesn't matter bad decision a lot here and a drew say or jeban on your coupon more bromhan into me no me so it doesn't matter baby you could do. Boni bena ya onyame ontime fancha it doesn't matter how ya drift here free nyame nche e be kwa me frasa fonum dada ana me nyame ni bi but se me san sesa madua onyame betimi agime na adom ne beba me so e hono kaka metimi nya free yo me da se se ko akinka asem no a se di free na hyase ba utimi hu se eturo bi a ya setena mu no ya na yese abotre ene humility ahombrase eyade a ehia ye pa. Imagine say omondi ba say twa say omo chiche ajapade no Abraham na kaye pani Lot ye no wofase but etore bia ya na anibre etimi eba enipa yen yafam enti ne say enye de nye hyenhyen nyina na de eye good but Abraham abotre a wonyaaye na Lot hu say ye green ti hona bibi papa bia wo no Abraham ho brase enti no ogya ni nyina mu ma no enso mpenfo kase ni Onyankopon hira no na wahira no Abraham abotre nyina achi no a Lot de pepre ho giye no Abraham de ne sa ebeye enhira ebi say that time no no focus ni nyina eye abotre ni Nyankopon efam adie na the funny thing and as the good part no so ni say ye nipa no nya Lot edin ka sereti ya nka ansi ni ye no eye me no mienu a ke be ka tro say wa na sereti wo de eye move ahead but Abraham sa kai say no
ɛde ni a Nyankopɔn adwuma na ɔyɛ na nyame aka no ɛno na ɔbɛyɛ Lot saa yɛ me wɔ faase ohia me mo a ɛwɔ sɛ nka me kɔboa no me ne umie no nyinaa yɛ wɔ asafo yi mu no etoro bia ebi obi betia wo na so wani enye ho wanhwe abenya ne tirimu ka sɛ obeyi saa de na afiri wo tirimu paa no na yɛ din sɛ nka Abraham ka sɛ ɔde ɛno ɛhyɛ ne tirimu because of decision a Lot take ya enko hia ne moa no anko boa no mi wanso no anka mani Onyankopɔn so ahyehya ma ne soro no ayɛ Abraham apagade a Nyankopɔn asiesie ama no enko no so bedi Lot achi ama osoro ahenni no so abɔ no nti yɛ nyina yɛmfa lesson emfiri mu yo me da say in harmony with his character Onyankopɔn character no kana in harmony with his character of love, God never stopped granting mercy until Abraham stopped asking. Abraham will be say, so I can confirm nipa 50, 45, 30, 20. No, I have do 10. Nina no ya me no no one can say I feel the make last one. Inti when my mum say it Onyankopon e your dofo. Inti say what take bad decision no bon some culture say we are here di nyame ntie wa. Me pa torment your bon some na Great. Madam wase. Yen to aso na yen hwe Jacob nso nearby na brabo mu se no nso na brabo siye ye ne hwe se adusua bi nso hwa ye betimi asua wo Genesis chapter 32 22 to 31 no yen hwe Jacob nso ne to no wo honomo yenim se ne Jacob nso na shase esitie or the nada and edge penny free nua eso nchen bra on na ma me conspire na fisa agina sie edi na chia great yenhwe Genesis chapter 32 22 to 31 no yenhwe this na juno sorry ofani benu ne ma wa benu ne ma duba ko no de won kotwa Jacob asutware na wo de won twa asubonten no na ma de owo nyina try na eka Jacob nkoara na obarima bi ne betintam kodu adekye na obarima no hu se ontumi no oka nasinimu tokromu na Jacob jonku hwane tintama one ne tintime no mu na obarima no ka se mame nko na ade arichi na Jacob bo ase me ma wo nko dise wo hira me na obarima ne bisa ne se udin ni sen na obo ase Jacob na oka ase onfre udin Jacob biom na obefre wo na obefre no Israel efise woni Onyankopɔn ne nipa ako na watumi na Jacob bisa ne se mesre wo chira me wudin na wose adenti na wo bisa me din na obarima ne hira no wo ho na Jacob to ehodin panel efise wose mini Onyankopɔn adi ehunanim enso mekra anyankwa na wotwa mu bo panel bra na owia apue no na otogu so ni jonkwa ehwane enti amen great yenhwe yenim Jacob abrabo dada ni nua no na oje ni nhira na okoye na afi osaye se osan back bi na afi one obofo no ebenya asa entitam spiritual lesson huhuma disua ben na yebetimi asua free sa abasemi mu na afi so de na eche fa Onyankopɔn adom despite say ye be take wrong decision as beji ebesi agina eye bone se lot of the can a few moments ago introduction o can say lot of Sodom area where green be fresh tinani ko di achire self gratification and I say immediate instant gratification the benya no prempre no eno na ye nyina to da bia ye di ye ni esiso ehwe Jacob dia the same thing and e ba Nyankopɔn so obi hira no e bosha ne Nyankopɔn e di ahye nanso ode ne maame e ka omutiri bomu e di na da kwaji ni nua pani birthright e ma no ko di asuja odwane free ne nchen but tester ye kan ye e me use durumre bi no oni Nyankopɔn e de etentam ye esre boni fafiri ebre no ho ase epa no ho achi
na no achi no Nyankopɔn de ne mfom so yɛ den ɛkyɛ no sa no inhyira no ɔpɛ a ɛnti odi Onyankopɔn anim saa mmerɛ din sa aka sa inhyira no sa ndi deɛ ɛma yɛ ate aseɛ ne sɛ ɔse yɛn hyehyɛ yɛ adamudie wɔ soro sa ɛwɔ sɛ tam bia no yɛma Onyankopɔn edi yɛn anim sa ni sɛ yɛn ne yɛkɔdi n'anim ɛne akyerɛ Onyankopɔn sɛ wei na mepɛ wei na mepɛ sa anaasɛ yɛkɔ yɛyɛ nhyehyɛ awie a ansa ne yɛde sɛ Nyankopɔn na ayɛ ama yɛn saa bi wɔde naadaa ɛne firi fie nanso saa mmerɛ yi no wabɛyɛ yɛka no sɛ prince yes ɔbɛyɛ ɔhene ba yes obi a no wɔdwane ɛnam ehu ɛne naadaa wɔyɛ ne nti no ɔno so kora wotu kwa no ɛnam deɛ na edi n'akyi ɛnam ne suban no nti ɔpɛ yere no so ɔso okohyia naadaa sa ɛma no kɔ sɔfae sa ba saa mmerɛ ne ho aba ne ho so a wasoro Nyame ɔde ne mfom so akyɛ no nti Nyankopɔn asesa no there's a radical change saa mmerɛ wɔmfa ne ho nkɔhyɛ ajapadeɛ wasa wiase te sɛ first no na ɔpɛ ne ntɛntɛm ba saa mmerɛ Nyankopɔn atwe na ba ne nkyɛn a ɔno wahyira no wasesa no wayɛ nipa foforɔ saa ne wɔn a yɛsua ho asɛm nyinaa nso ɛkyerɛ yo madam sɛ de ba fema ɛnɛ yɛ krom Ghana ne baabi bebree mi pentama yɛ nkwa na hɔ kunima mi sakawa obi bɛyi ne yɔnko afiri adwuma because nneɛma ne na ɛbasa nti yɛsua de onyame hu yɛ mmɔbɔ ne anya adwumpa ebi asafo mu mpo apre ɛwɔ post ho me na me yɛ boy adenti na ɛde wɔ yɛ aba nti saa nneɛma ne na ɛmboa ɛsɛ enya ahobrɛaseɛ na yɛde ɛhoma Nyame na nneɛma atumi aboa great yɛnhwɛ ne di awie na afei yɛmfa nsɔre so Moses nso ɔde no ɛma yɛnhwɛ Hebrews chapter 11:24 to 29 yɛnhwɛ Moses nso agyinasi a osi a ɛkyerɛ sɛ na ɔhyehyɛ na damdie ɛwɔ ɔsoro no Hebrews 11:24 to 29 ɔsi gidie ntina Mose nyini no wampɛ sɛ wɔfrɛ no Faro babaaba na oyi sɛ ɔne Nyankopɔn man behunu amane mom kyɛne sɛ ɔbɛtena bɔne mu dɛ na tia bi obu Kristo ahohora sɛ ahunya kɛseɛ sene Misraim ahunyadeɛ ɛfiri sɛ ɔhwɛ akatua no gidie ntina ogya Misraim hɔ na wansuro ɔhene abufuo na omia n'ani tena mu sɛdeɛ ohunu deɛ wɔhunu no gidie na ɔde di twam ne mogya pete ano na makan no asɛefoɔ no anka wɔn 29 etwato no gidie na ɔde twa ɛpo kɔkɔɔ no sɛ ɛfam a awoɔ ɛno na Misraimfoɔ resɔ ahwe no ɛmene wɔn amen yɛnhwɛ Moses nso before krampo nneɛma ɛbɛto no hwɛ no tebea na ɔwɔ mu a ɛne decision a wɔteki a adusua bɛn ne ɛbɛtumi asua firi Moses nso ho sɛ yɛhwɛ akenka nsɛm no a ebia ɛhyɛ ase a gidie ɛno yɛ adeɛ a ɔsɛ yɛde ɛto yɛ tirim bibia ɛbɛyɛ repetitive no ɛbɛsi so asisi bia na kyerɛ sɛ ɛho hia Moses nya Nyankopɔn mu gidie nti ne bibia no ɔyɛ bia no no ne mu ahotoso eduru afam baabi a nanka ɔno nko aka sɛ obedi dɛ no Nyankopɔn ma ne saa kwanya no koraa no yet ɔsi no ɔpere sɛ ɔne Nyankopɔn ma ɛbɛsɔfa mom sen sɛ ɔne ɔhansɛ Faro babaa no na asefa lo nkrofo no mum no ani ebegye kyerɛ sɛ menu mienu etore bi a ya na yɛwɔ akwanya na pɛsɛ minkuminya amietimi ɛpre niema bebree ma yɛ nkwa yɛ ho imagine sɛ heaven a yɛ nyina ɛkɔ na sɛ wo nkwa mpokura ka sɛ wodi Onyankopɔn fa wo nkwa akɔ na sɛ heaven kɛka wo nkwa wɔ hɔ a wo ani kura bɛrɛ na agye adwuma bi mu na wo pɛ na sɛ wo pray sɛ wo bɛyi ɔmo a ɔmo hɔ nyinaa ase ama wo nko akɔdi head na akɔkɔyɛ panin na sɛ obi ani wase a wo yɛ manage na wo bɛdɛ wa enjoy position na wo that's right nti adɔfo no mumie nyinaa mfi ani ensi so yie sɛ
Nyankopɔn abɔ yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛgyidie level enyepe ɛyɛ deɛ ne yɛ bidie ɛsesene bi na emom ne yɛmmoa yɛ ho sɛ deɛ bɛyɛ a obi ɛtɔ sini a ma yɛnyɛ pɛsɛminkum nyankwa sɛ menkwa na mepɛ heaven akɔ menkwa na mepɛ we menkwa na mepɛ we na emom nyame mu gyidie sɛ deɛ Moses nyaayɛ no yɛnya saa gyidie no bi ne yɛmfa ebi ɛmmoa foforɔ na ɛntrenka Nyankopɔn ma nyinaa yo and I say Moses no opportunity ankasa baby no wo no ngo fo yanko a na wo wanya kwan kodra hemfie nka den sika ahonya de den na nkonya nti we nyina no opa ne ho akyi sɛ da bi onfo no obedi nyame akyi mom we kyerɛ sɛ ampa ɔhyehyɛ na dem de wo soro ampa sɛ onipa nya wiase mnyama na na ɔhwere ne kra mfaso obi ani so because in wiase mnyama those times in Egypt na ne on my pa was no power pa and imagine says I friend say White House na bet na forever and be akabeko but on those times in the powerful nation on earth but or ignore e be di nyame echi ema enti we kyerɛ sɛ ampa wiase mnyama enyo yo that finally Moses mutanya opo japade ne noma kese a ewo Israel nanso ono ani ni krofo so po no amra ko hunu se omo Israel ni bi emo treaty Hebrew ni no oko interview ye kasa am ka chanse na wane point se nipa o defend wo no Onyankopɔn ka kyerɛ nse wonko faro wo no okoi na ehu abɔ no nanso okoi gidie no bi no no na onim kasa nanso okoi wo hene kɛse one no ko gyina ho ɛka na asɛm Onyankopɔn de ama no na oni edom military men nanso Onyankopɔn nam no so eyi Israel for every Muslim Onyankopɔn enam no so ɛde wo mutwa resi yɛhwɛ desert nso a na oni aduane oni nsuo nanso gidi a onya onyame mu no nyame e provide edema o ti wenum nyina kyerɛ sɛ Mose o pa no ho achi de anka ajapade anka wo sɛ onya wasase so no ode na ni hwɛ soro ti de oyɛ nyina no na Onyankopɔn a wasoma no no na adwuma no wɔyɛ ode na demudie no ɛden wahyehyɛ wɔ soro nya asase ha kasase ade anka ne Otifaro fie or prince bibia opebia na sabeka enu nti no adesua kese e wo ho man se yenso mra ye tu kwa akosuru yi e wo se bibia be bia na yenkan hu se Kristo si wasiesie ba bia man ye sa ti ho na wase ye de focus eko na na dwuma o de ahye yensa no yenyina aka bom ne ye hye ne de anim yo me da so gaga me kan say Moses because of my jeje for mujije ni nti o de dua ko bo no onyame ka say ken na no nko but ogine nkwa nti minu mienu bia na bibia da ye ni so na ye bohye bia na bibia pese ye wa abrabom enko sa but onyame baji ye nkwa se ye gini di ne ye titie mana dan kwa be wo ho amaya ba bibia ye ni daso wasati su de yensanka yo medamo ase Onyankopɔn enhira mo ye de adusua no be twere ha se abusuafo mo nso ye be da mo ase se mo de mo afidie di ato ase na ye ne mo ayesa adusua to so ensia ena ye de abro ya kyerɛw abrabo a ɛwɔ sɛ obo a ɛkyerɛ sɛ wo hyehyɛ wadamudie ɛwɔ ɛsoro sɛ ne yehu Abraham yehu Moses yehu Jacob ne omo Noah ne omo keka ho nyina no abrabo mo boy nyina kyerɛ sɛ na omo hyehyɛ omo agapade ɛwɔ soro adenti asanse omo yi Onyankopɔn kane omo ye omo nyuma de nanso Onyankopɔn adwuma na ba omo tie ofrɛ no na omo de omo hu hyem na omo koye saa na yen so ende ekɔ emayen so Onyankopɔn ye be nyuma de nanso so ofrɛ bia ba sɛ sorry na koye Onyankopɔn adwuma mempopo ti sanse eno ena na wo hyehyɛ wajapade ɛwɔ osoro Onyankopɔn enhyira mo sɛ ye ne mo ayesadusua next week ye de ne etoso enson no ena ye de ebebre eno so se nketua yi mu back onto the least of these and when so mbaka Yesu Kristo e kan sa asem se moye ma munua munketwai moya me sa asem no e beba be doso mu na afi ye hu adusua pa e wo ho e de e maye katawani na memma openi same e nhira so
Pamchom me one pie. Japa, Ninami, or my dawasi bio. So my second and my Yusian who are the same. Japan Crawford, yes, who are the nature said, no money that a crocuna or sroom. Into my your margin so message or my Japadi be our sassy so. Any pay a Japanese rose or more irons and I at the Home, Yansia in Sia or more animal mutu ye. Nani a be a bedia, Basam ama, Japostra hinia boy dear Japan Timinium, and fear in toso. Yania tea phone, near the phone, wadum, amen. Amen.